yesi hu konwa ede mo nkyeremu nyina eba ebese mom ye ka mo se ne eya ogefo abosom ne da toso edumiensa emfempem mienu ne adonu nsia mu ene ewei na ensema do ya boaboa no se awia prem to breka se no ya krute ni nyina da akogu yen abe fontentan kese no so a na ye dlfmonline.com eno wachi nso kasebo no enam DLFM yen app no ene bio tinin app no so sanse ne yen Facebook ene YouTube ne nyina da eye adwuma na ye DLFM 106.9 kasebo yi ehunfoni ene videos ahodo nyina nam so a champion teladament ubenya bi na wahwe ede amayen wadwen chanso mresem yabaja kenkanya na ye Facebook no sa DLFM 106.9 awia yi ensem titira ebedi kasebo no makotini bi ene sei owura bi ede ahoma ahye no an kon agene nkwa de afri ne nsem adenti a wodi tuo abo no ankasa ne kanchema ne girlfriend agene kredi afri ne tiemti oturo se potifo beche no em waku no ho ewo kede epiement mu yade mu nkiremu ebesem ahwiai na meka say Ghana mampeni John Dramani Mahama ede shepa akwamba beboa em o men ba betua 11 sebe ya yen airport ahodo menya sika na wonom ede asiesi horom na mpuntudwuma etimi akọ ede ama oman Ghana sanso na okan kwe not wonom ma bedwani ede asabo form ahyase etimi ye pavement akese aboa ma de hia modidwa La Pass New Market no mo ho etimi ahaham ede sumu nkiremu ebesom awiai yene ne bekiremu awa sante mantam diam meka said metadi so peni ani de Reverend Sylvia Owusu ede afutuo dia ma batan na hwefo se obesra da se yankopɔ wa dom no cha wo ba na pese otudin na ba modea ne nyanti ase wodin ado ba no ekoto no efise din wo hwei ewo nsunsanso ensem no pina ka ho na yese hu konwa ebeson wo se awia prem to breka se wodi ro ha ene nsia ekiripo enkron kasa fidie so na ye ka mo se yam papa dade Lumba ewo akitafo pipa ne fan clubs na dos papa na emu ba kwa nansen omojo mo ho menanom your friend Precious Fans of Dear tiedi ni ye your Precious Fans of Dear ne koni mu de sa no manam wonom eta yam papa dade Lumba the radio station na fins dwuma pa wo ye nyina chi a emu de pam na woye yam papa chitaye kuedi ta chire ni eto nkyanya ekuo no mananka sanso ne mapi ho no ma yam fasode de mamo ne sentu ka ko we hu a wani beje pam ene sa asam to a ye ko ebi ayi abafie adofo ba moden ahan ka de bedi wachi abebɔ nsam wani agye pam ene wachi nso bia na wakwa wo so yankopɔ ya adom watimi awo afa ho afa aba ye ba beja wo kama abesra wo pa ba prepre chire anya ye kuma wo ye be kita ya pampers bebre de ba entoma ene wachi sika pa dwete la jan de bra ofiem wani agye we ene to nkyɛn so awade ya de penti nyame ya adom na wo kwa akwa na wo ye kuo ni ba oni hawo ekuo no beta wachi pampe wo ka bebɔ ne uchemu se etu ne yatua bi dia ma wo se be bebɔ na kuo no wani etimi aka se wo konda so be ka eye Precious Fans of Dear kuo no ho a fremprefo ahomatrofo so ene ne wonom ensi enkonwa ahoma ne 0244 285 369 0244 285 369 ana 0535 190661 0535 190661 yes ay homra ne say odo ene bia kwaye na waje yenso eni da so ewo ho ema obia sanso ne yaka mo se Lumba nsupa eyensu aba montena o manyimu ena kyese ne mpanifo nyina nsini fom kra eyensu a mpanifo atombo ase ede afamfidie mu aso ko ogin a wonya bina no ma sunsanso bone ebi ni ho de mawo na no senti aso ehwe o man Ghana yenuane a yedi koye ni paduam ene nema hodo a yenom koye ni paduam me kire FDA for dom stamp na pem so a munya bina no ma sunsanso bone ba kokra nimum ekwanya ba de ma Ghana hyenkafo wo anim ki atwi na obo ye atwi a Lumba nsupa ka chiko tubi ko echi na bosum da benya sika e de ahye obotom ankra so ma bie shops ahodo munya dwuma mfa mfa nkoda Lumba nsupa na mkotu nsu no bi enkonkotom ensu no guma ahodo me ne ye wa shatet one ene esanso oboto one akono pam Feluma mpenifo ewa ahomatrofo eso we Lumba nsupa mpenifo ahomatrofo nie 0555 274 757 0555 274 757 ana 0577 475 343 0577 475 343 Sansona madam abanyameche butumo dansoma ne shop no eben Lumba Sport ewa dansoma wana homa ne 0557 349 401 Mama Vic butum ewa Fanko Sport M
ne shop no adjacent to Onyinashin Worship Bay na homa ne 0500 680 783 braka me butum ewota common secretary station ne shop no eben adom twoba hodman na homa ne 0244 094 793 edit kusi butum ewodo wenya ne shop no ene Central University no ne di hwenu na homa ne 0246 601 004 na nasa tra butum opokuase odumase ne shop no ewo certified water depot no eben government school na homa ne 0592 317 481 Auntie Emilia Butumo Tema Community 4 ne shop no ben secondary grant hono mam na homa ne 0540 423 201 weni aboafo esuase yentenase ne yemfa wiapam to beka se no emesomo kenkan ya mesin kunwa mekɔ ne kontrene kro no edi a mejeso yo wofa ɔse ade ya odikan at Nhyiraba Kwadwo Sammy B meda me home ba me de kasebo no enchire mu ankasa ebesomo nansa na no me wa fast kokufu sewa wosi de kasebo no eye de ba dia sekutu sebam enyo de ni bia sekutu sebam yen mwachigo sekutu sebam midian kokufu sewa sekutu sebam DL kasebo de hinta no ne pa hontoma DL News. Yamamo akwaba efi tumirika ne hia yen ewo Facebook and efinsi YouTube na yamfa kasebo no enchiremu ensomum yensha kasebo na se emfemfiri epiemantemu mekire Eastern Region na arahosama abeto DL kasebo pono so echiremu am owura bia wanya mfinhia no aduonu mienu 22 years na yesusu se ono wankasa atimi atwetwo ediaku ne mpona anasa ne nkantima ne girlfriend agene nkwa ediafiri ne nsem awa apartment a eno no ewo achimkede ewo kwabibre mensenem ewo piemantemu na ebemu ne din ede atapain adodoa bonamra ne se konfante ne konfante wieye no anka mo na momodin ananka onfa ne homponko kire prosifo e wode mekatente abo modin akohye eden mu na ode ahoma ede ase ono ane kon a watimi age ne kra ede afiri ne nsem na ne nkanchima oje ne nkwa afiri ne nsem ne din ade Ekosia Deborah wanya mfinhia no aduonu bo akonom tisu ekiremu am kyese abemu en bomodin abonuto wɔ ne mfin mu a enya simukuma kora wɔdan a ɔno abaye na omunyina ehye dan nim na mekasei abaya ne din ede Ekosia Deborah no oja mofra maako miensa abafo oja na kyerese wanya zebosume anase abafo na nya mfie maako miensa 3 years ɛna ne ba wanya wajan ho ya mekese akwa ya ho sempam e wa chimkede ene ne potem na nka ne kiremu a endrada na panu nsia pepepe ena posifo kobu dem kohwe yampa owura konfante na ono a ede ahoma de ahye ne mena waje ne nkwa ede afiri ne nsemin na akwasi Deborah na mu kiremu a ofiri achemta krase e wa piemantem na wote na mu kiremu a ono wankasa gya ne ba wanya mfinhia miensa de amana ma mese me kwa kwasra menkanchima mempona menwewe na maba video kwa ya mentomas kakra ba mu kire mi senka ba yekofa na ne ma efra brante ntien fi so uja na anisa na kra kine se hwe wo pa uja mi sen yanya ne sa akra enti mpenifo se sabia bo bi jaja kwa nya no kwa mene watena mene wotena yesu sade abrabo no ko ni mu odesa no manam de enti na ese okọ enti mi nya ma nkokwa na creative fa etuo ne de dima yawo we ye pe no no ankasa fa homa wasan ede ahye ne komekese pova made akofa mu na made akoto ayre sebe mpenifo papa na abemu a waku ne hu konfante na danfo ba ko ne den ede kofi asore ejemre chechire nsemu ede kire DL kasebo wa banten de minimisi abede de minimisi fa na ba minim no sa but me ye ko story bi ana oba fa me say na danfo obi sam na misumisi ma ye bi da ana ye de fa danfo ti o ba na wa ba me woni din ko mo ye bi ya ana oba ka cha me so oba bi ye ne tete so oba na tete ne de ne sa dia so hwe na oba na tete ne ana me so ne wa pala na so ne wa pala ba ho ya yo oba na tete ne sa me sa ende so hwe na oba ha odi ya jana na fa na wona ne ye de entra ti de bia na oba me bra si ya ne ko si wo na me si na oba na wa so oba ni no me gu de mu na wakata oba ni o ma so me sa wakata si si wa nti oba bi be de mu hu si oba ni o me gu o no si o de yo si aki tendra
You want and then answer or start a chance or bannis over finding your man. So over finding your man, I'm so. Over finding your man. Man, you're finding your my name. I don't see. Your one or combine or say, or she'll be even waiting with them. See, they be on funny in a heading. You papa no just a tiny boo away anything. Na down for back one and make Cassatra and I shoe or cotton and shoe be. To DDV was a man channel or heading. Over. If you want a man when you be, if I see a matter of Ramada, what I can inform my down my friend say. What I'm feeling there, when on any barman, no, from some what I'm feeling. Granny at one, I'm dimly coming if you do. Oh, very fancy, bed 12 to 1 more, which you my one papi. You did you na ya. Sabia Java when you memory, because I do tea, occasion if you know we are to tell them. Tama, I saw on a point. That's that time I saw you a friend of mine to me in our crapple. The papa in Munaja. I don't know why we come and so be a copy baby no racing. Yes, yeah, the chain. Hey, any I would tea ye will run a day a day. Kofi Asare, na down for pa. Any kofantia. What you two at dear bonum pona. I gender cry dear friend in Sema, a buy a job of Frewen Yamfish Yamian century. No one can say we and so above the aqua homa. Eddie Aqua sound one can sana con, I gender cry. Eddie fitness, no one can say in some. Ewo achimkede eno kwa ewo kwa obibrim mensenim ewo pieman temu inti eden saa empra twasem yaka no bi twempra kakra gidigidi mafa no work up saa ekumu ho ekasei abemu a wanya finhia aduonim 22 years abaya 21 years pe na oba Facebook no so DLFM 106.9 ya di video na to so ntuba benye benu ahwe ba hwe in fact awre ho pa be hwe Confante na mpenifo so a positive atam na mu ya wonem ede akoi confante empra twe kakra wo kwa tumia kuku ho ngo fasifo ye eden eno so na we sama efia pie mantem eba na mane boy yensem twere ni Samuel Folibo aten ene de ebesom yen yanto akase bo ne so na yemfi ya ni fa nkyere mu ewo Ghana mampenin John Dramani Mahama Brema Obuata Adensem atudwa echirem sem abanya borhomoden apase new airport infrastructure levy ebaba boapa na mapesika sebe yen airport no yebenya sika etimi mampuntudwuma etimi yakoso ewo man Ghana nyina na mantema hodo a yebenya airport ho no mo no yebetuma nya sika ndie fro no mabeboa madwumadi awdo ayedie no na ma etimi akonkane na wo kirem am adehia nso amwo upper west mantem ni mu nso mubenya so mfaso a enye asemkuma kram Ghana mampeni John Dramani Muhammad said to dem no kopie mu ewo upper west ewo mra na share park eye resource hub adwumadi a Ghana mampeni ekobia no kirem se level ni betumi aboa pam ma meka se no nyoma konkan etimi dia mayen airport ahodo anase wiemhyen gira bia ahodo nyina Ghana mampeni kirem a adwumadi we na O2 na nanem otu na O2 no one ma se bedwam acha mehene oniminyamfo right honorable Kingsford suma na ba bentachira te se amekese de mpenivo modern atumi ahwe ema saa to no mbegye no wo mo de asiesie wiemhyen jabre o memma na atumi atumpon se be ya ho nyina betimi aye kra behwem Ghana mampeni echirem a te se ne wiemhyen ahodo ne nyina wo ba pe obetua saa 11 ni bi kama ne enya sika o kirema international flight for mo betua eye intra african route mo betua ECOWAS regional travel mo betua saa se domestic ticket ahodo nyina no mo modern ahwe hunu se sa infrastructure levy no ho betuma twem oman yetimanya sika de yempuntudwuma ewo hye ewiemhyen gina bia hodo a ewo oman Ghana Ghana mampani echirem sei ubowuram ewo upper west mantem ne mu a omampani behwe tumi aboa pa momoso omasanya wiemhyen kama pe beboa pa se be ya dwumedi awodo mu die nema kwankan ede ama wonom Ghana mampani echirem dum pempen so be na atete ha adwen se yentumi nya sika botini bi entumi fancy esie yen ewiemhyen gina bia hodo no mechira en airport eba saje saban koboka no akwatem sikebes watam no de akwabo ne senti sana muntu aban to beboa ma de bia da no o matuma nya sika betumi ede asiesie yen ewiemhyen gya be fi se sabe mpanin sei ofi hu su na ya eno ana de no ne nam Ghana mampani echirem am eye share park resource hub no ebetumi aboa pa mo man Ghana 24 hour economy no ne ma kwanka ma de share mo upper west mantan mu so banya mu chafa ode nsem sei. Recently, we passed the airport infrastructure levy. Courtesy of the Right Honorable Speaker, the levy was passed. It imposes a fee on air tickets, international air tickets,
tickets within Africa, tickets within the Enquires region, and also domestic tickets. Now that money is going to go into a collateral, into a fund, and that fund is going to be used to develop the airports around the country. And I'm pleased to announce to you that WA is going to be a beneficiary of this fund with the construction of a new airport, not the old airport. With the construction of a new airport, we all know that the current location of the airport is not the best. As you yourselves can see, the road was diverted around the runway. And so airport company has decided a site was allocated years ago. I don't know where it is, but they've come. I hear they were here 2 weeks ago to inspect the site. And I think that construction of a new airport for Upper West here in Wa will start soon. Any awuti ye Ghana mampeni Berma Obwada John Dramani Mahama intisa infrastructure living idie ubi abitumetua na mwanya sika edi aprapra chire manema kwankan edi ama omain amane boyi yensem twireni Samuel Ofulubuaten ene de ebesome yen yanto akase ebo no so ne yemfa ni mfa nkyire mu ewo okan kwen not abato empesu aso na wano mahye bedwani eyo niminyamfo Teliza Ladi awenim ede aso abofom sempenifo ntumi ensi eye pavement kama pa ma ho no na ho emfama La Paz New Market sebe yebebo na dwadifo no wanom ho etimi aheha wonom oniminyamfo kiremu a edu baabi a sebe dwadifo ne bere papa baabi ombedi dwa baabi nsu kura akrobra ne befa no na akoye nsempi ma dwadifo ne tete pa ne senti opese wotumi boa sebe ya La Paz New Market dwa no wombetremu kama na sebe edu baabi ne obi kodi dwa oben baabi ne nasie na oba ne baabi ne niam atumi etino no so waton ne niam efi nso ahunidi hu sensem be konkan ne sikasem etumi akonkan ede amadwadifo nom na oniminyamfo Teliza Ladi decide to jamra na ode aso ebofom na omoba de shefa kama na wonom eboase ombetimi aye payment kama pam ede amadwadifo mo La Paz New Market owon kan populemantem na oniminyamfo Teliza Ladi awene echiremu sem na ni kumpuntudwuma pa ne senti obaye no oguso wo badwumade ne wadere ede boa ne mpatamu ne senti anemo we wotuo no ne nyina kan hyehye pa hodo de agwa kwan opese oboa na ade hye won mpesu aso no ne makon kan de ma no mo kiremu a eye ekwan hodo ekokudwam ya de na ni kun panto beboa ma de hye a mo La Paz masetrem etimi akonkane ene wachi nso ahoba mo nsem na afinso ehunu de hu sense no guso obo adwumade obeboa na ade hye a mo ya dwadifo no so ne makon kan ede amamom na o kiremu a wo yi pavement na eto nkyanya ya kwan ho mpuntudwuma so oguso a wo bo ho adwumaden pam enu machi nsu edwa hodo assess no bon ho maden abo no masini foforo siesie ne kama se beboa se be ya dwadifo ahodo a wonom kofa ne ma wachirichiri ne benche de ba no wonom ma chenche de omutua no eso betumi ate na dwadifo nya sika pewa no manya bi e de ahwefie o kiremedu ba bi nsu otu a na dwam na yida fa na dwadifo ntumi nkodwa ni na nhye pod egwe kon beboa se be ya dwadifo na ahyenkafo nyina wo ho betumi atowo no I am the say that we live to see today. I am say since 2020 we started to abroad now we do a house at the channel emine wo mu ha ampa me so me di dwa wo market na yasoa e de abenwa ame di wo fie enti no me omuka say omu ha oni de na edoso ebi ni se na konfo ha wo mu ha omu market gates mabeya ma omu information center wa so we a omu anka so omu body right ko chire me baye no na say the fufuro bre wo omu omu science mo lighting system e wo marketing mu nyina mabeya ma omu enu chire no me sign the private people ba ha me be ma omu loans a market for di omu di omu huni omu tia ne pepe de omu ejima me de contractor aba site a ye ba be hwe na ya pv nyina dia ma wo esa ne se wo omu tonton ade omu taxi drivers ni na tache mu no mote ede ya enti se higher needs na se obia me anka sa me bedi dwa na me de kofi a me nim se ma beto clean na se aduane ehote me de ko me manfo so benya ahonde ni apomoden ene ya me manfo benya ahoden ene apomuden ene ya wotie mahye badwane ede ma de hya wono mo okankwe not abato mpesu aso ne den edoniminyamfo Teliza Ladi awene ena wote ne nkan na no achi ena openipo no eda eye adwumaku a wonom ehwe asi aye pavement de ma de hya wonom e La Paz New Market mekire ye project lead officer ede ma ASQ Construction Limited
engineer Mike eye apawo enso ekasa kyerem sem wo mani abresere krodom enche bia dwumadie no wonum be wie mabomade hye no bibia konka de ma wo kyerem a yem wo mbeye na wotwe beye de se ne mienu ekopem miensa within beye 2-3 months no oh wo ba prepare kyema dwumadie na dwadifo na hyenkafo no wonum ho ato mo pa. Name is Engineer Makapawi, rep from ESQ Company Limited. Like you echoed earlier, we actually promised that we are going to deliver this within the next 3 weeks. We've done our assessment and we know what is at stake. We have also scheduled our project activities, and so we are on course to deliver according to the timeline, not compromising quality. But of course, we would also encourage, like we said earlier, we can't achieve these timelines without the support and cooperation of the market women and market leaders. So we would engage them and ensure that we work together and ensure that we deliver on time as scheduled. Yes, we said earlier that we are going to deliver this project within the next 3 weeks, and by 23rd of February we would be handing over, and so that is what we are focused on. We are going to work towards that. Any awoti ye engineer no be adwumade ahwe na La Paz New Market Pavement omoye no omaye ne kama pa no ene ye lead officer edema ASQ Construction Limited the thing at engineer Mike apawo ena wote ne nkan na no wachi na dwadifo mo La Paz New Market echirema ye mehebedwane oniminyamfo Teliza ladi awene ye yenye udeni wiye bue ye batampa waba adwumaden ye pa omani aso na kwaso asom manfo sompa na ba ne de afibia obekwaso adi nkunim mi yemaye na yankopon sin hira no na yankopon mountain ponde biasa to atofomba na hanyina echaka atofomba bia adwane agyan na kan Enquires tete wasa yen to baba ya maye de en se bibia be yi be abeto ade amantie da na ase. Beginning of Mahama's administration, I believe everything has been going well, and each of the parliamentaries, they are touching all the areas according to what they promised to the people. So, and I believe that everything that they are doing is real. They are not fake. This is real government, and that everything is working according to their plan in Ghana. So I believe all the areas that they came for their campaign, everything like Teresa, she came here for the campaign and she have come to show her appreciation. That is a very nice thing for the people to see. So that we appreciate it a lot. Asida ine di bedika dia ma ya ma me Teresa awuni. Se wadwen ni bwe ma market na ebo a ohye bronya no mu se obeba behwe abesisi abepv a e dia ma market no. Ode osi ayoyo. Emrepi no young politicians ye shebo a yetumi di so na e kan political say 9 day wonder. Iti mra ye nyina de mra de anwen di kan ebe go so ebe level ano. Ye feel say eno ano no. Ye ni nda se ode sebe Emma paving blocks na ba nti dey asida kese pa na Emma no go Obande nyamisha no pa because ono crime say hanye ni zo mu ba ya hodone ene ya hokeka edidi na echi no so da bi amafo bebre abako so many years ni me wa ha 12 years ni o ihu mi bi say do ekura ni nyamie no enti ma me ne de nyamisha ya beto ama ne sa ene yamba kwaso ato ampa because ne nsa no adwuma ene ekire ene ya woti ye adwadifo a wonom e wala pass New Market ena wote wonom enkan na mane boy ye nsem twire ni Emmanuel Opoku Adusi dodoa ebonom mane say DJ Active ene de amane boy ebesom yen yanto akase bono so yemfe ani fa nkire mu e wasante mantenem na Methodist Clergy Osafo Pon Reverend Sylvia Owusu ede adesere ede ato abatan ena afin so ahwefo anim say obesere woro mata edinto ya de a ewosusan so pa woni pa bra bo sunti manya mfedi bia keke emfa nkoto o mo ba fi se wonnim na akoto o ba dimbone a betimi edi wo ba na chisa akopem ne nkwana nyinam Reverend Owusu ono ena ye security minister etema Methodist Church Ghana ewo manso ebrem eno no wa Manchester South mensenem ewa Santemantem echirema edum pempenso opi na je se dinto ya de a etete abatan pina edibia keke na wode akoto no bedin chese wante se obi din ede na wakwa akofa me bay edin we de ede anso me mfa bi nto me bedin o se enya ne sa hwehwem na din na ade to ba no asekire no mpo ye den bomode na hwehwem ansa na wakwa akoto bedin na osafu kire mi se obesere abatan titiru enya din ne den ko a o edubeyom chense din ne de sound so attractive
Yes, a dimbia your trending name. What do two bed you be one no bomb and number from 10,000 there's a beer pikibisa. What you man yan sacram. And maybe a tremendous out. A din who's sons 20 sabe opes or two bed near to boss a boko. She shade in ye. Nebisa be some crans and I would do bano, a dinner de ato. Big grandpa will be crappers or to do a bushim, nipe one in bravo, cramfutetu amwa. Now do bed near cotton on Nasabi or banner pursue you know bay you my bang. Two sons one of a banty and yabo trepam. Asafu chirema. Make us say no, a dibuka home part the toa. Soon sounds so wet whom Effins with your mamre, and you might pay now a horn of muddy bunny dimby or 2 dimbia sakaka. A bit many soon sounds money a bit diabo for netching in Quanina, and to a better son of money idea. A hard green tea. My young to drink a kebia sakake. Now, Osafu chrim say, Wush your ma, Chesania batan be brenna, titun and my din, Chesania din the dead, and as Marco has it, who say yam into a best and money me yada opeso to the atoboase to bad in pad achibi and confess sounds money and family no. And then a bedin to ono acquires a faction and here say ye 2 dino a month for enshe and as I will for no mobana air 2 no monja and no be betu bedia or call internet is no go when ye dbia na what ya to nebano say dini benyan susan so what the baniso say a beya de what the baniso or check the bible mo answer ye betu dino e won chirase to say Sarah and Abraham won ba no to ni din Isaac na asechere say ewurade ama Masere oja Sarah mfie dudu odi ya urade ma ne ba no na urade kire ne saa ba no chese nyinyi mu na onya saa eba no ti no se urade ama Masere enti ye tu din no mebuza ne se hwan na odi din no eto no adenti na wo to saa din no wo kire se odi na eto maame bi ya friend Grace adoma mansa nyakon maame no ya ade a wa ya ade sonko di ama na opese odi ne ba no eto no ye nyina nim se ya ka adom ya ade a eba onipa abrabo so a esese nipa abrabo enti opese edi Grace ni enya nsusuaso wo ne ba ne so na ma ne ba no odanso wo ne manyina mu enti ene ye to din a ye de ensa ene ensuo edi gina ho ye de ensa ni gina ho ma kontompo ye de ensuo ni gina ho ma ne kure enti ye ensa na ye yusu ho no na ye soft drink ye better say Sprite anase Fanta eno na ye yusu na ye yusu ensuo for the child to differentiate between what is good and what is bad. Say the okay Proverbs 22 verses that say ye nchira abofra ne kwan na wonfa so na onyina wamfiri ho no ete say awofo ye wasudie say ye de abofra abawiase a say the Bible na ka say mofra ya chede a wode che awofo no eti wode saa chede ne chewa awose wo bo saa chede no ho ban wo hwe saa chede no man ene ehu hia pa edin ade ehu hia enti sabe kofa din bia nkoto ba obi kura to banchima wo de wofufu ne kura ode ne ba koto no ekasen ene a wuti ye no edin e the Reverend Owusu Savior no ena wadam oye security minister at the Methodist Church Ghana ego manso ebrem ewa Manchester South mensinim asante mantemu no butu na no wachi ena opinion leader ono so ewa manso tontokrom Mr. Nyaku Isaac enso edodo abonam na ne se simple oye simple pam e de adesre e de to wo mom ke bie wom enim enim penifo nyina enim sei obi ama ne homaden na obi anya na sede ne kurudua no empunto entumi emramum o kirema ne mofra yipi na muhia moapa esenko mutumi boa ne ye dodo adidi kire wonom ye boa wonom tetene o mabrabo kama na munya nsunsuan so pa ne honhom ne honhom ne nyina no ye boa mofra nanso awofo ne pititru ne melema no ya to mofra ne jeje mu de onim eye wagedem ene atopa empemu akro ne se ne wakosoro be fama ani owo wie pe ne bana tetrem de na chi ase makire din kwa apia ne huna ma ne man na mo bresa ne senti obesere mema no munya isa mo wo a mo hwe ma na mofra ne da chinkwe ne sabe enye be ma nkwane de otumi ne obada e wo mpem mugum ho anim ase dodo sa wo hwe emontenso ne ade a nkwala bebre na montenso asabe omo wagya no manya se ebia omawu ana omaka baabi nanso we sign foundation papa omanya ama omonti na man nkwala no aye basa sa biri ne fi 2026 ikwenu e fa kwanya we so ejina mema ewo Ghana nyina ne wiase nyina ne wa be wo bade na basa so bia no ka foundation yana se fa papa eto o ma no e we kire bi wuni ho a akra no abrabo anye basa na ye bisa se foundation ebi ni de foundation ebi ni se
nneɛma no ɛde ayɛ nsa no dwuma technical works anaasɛ education bɛsɛsɛ no nneɛma a ɔmfa so ɛkyerɛ bi no bɛgyina agya no mu nyinaa nneɛma deɛ adwuma koraa no ɛyɛ education deɛ ɛka education sometimes amanfoɔ nim sɛ ɛyɛ borɔfo ka no bi a adetwerɛ ɛnyɛ no nkwa ne fɛ sɛ education adeɛ bi a even driving DLFM 106.9 ɛka education a yɛmmoa yɛ ma no titiwe ne sukuu ne deɛ sɛ wankɔ bi ne waahunu ka waahunu twerɛ kakra deɛ a adeɛ bi a ɛbɛkyerɛ biara no that is why we mu ɛma ɔbɛ ntumi ɛnyɛ nti ɛbɛsrɛ aban ne sɛ sɛ ɔhwɛ a yɛdi Mother's Day a program no yɛ sonko danse yɛdi Father's Day ɛne asa no wabɔ so no ɔpɛni ɛne asa na tenen because suban ɛda na die kurom ha no aya na atete ne awoti ɔno na yɛ opinion leader ɛwɔ manso tonto kurom ɛwɔ Sante Mantem ne den de Mr. Nyako Isaac ɛna wote ne nkanama ne boy yɛn nsɛm hwere ne Samuel Ofoli Boateng ɛna de ama ne boy ɛbɛsom yɛn na yɛka mo sɛ Nyankopɔn yɛ adom a on the 13th February 2026 tamafue yelba tamabaya dankasa ye pagya DLFM adwuma kuo nya na bepie mu ɛwɔ tema yeba na de bibia na eba yem programs ahodo nyina betodwa ɛwɔ tema ogyefo bo soma ye wo mi ne de toso edumiensa on 13th February 2026 tema ɛhɔ bɛ de pa ne senti tema community 1 to 25 dowenya pram ashaman tesen ye empotema ahodo ne nyina ye ba hɔ no ma enya simukuma kram mamo so betuma beta ye kine tema dwumadie no munti na ye ba na obia menya akwanya ono so mpro ne na Ghana fo nyina etimi ente ne nka ye ba no nso ye dwumadi ahodo edi ne fie ba bedi ne nyina bi e wotema hɔ ye ba edi kan hinda so hɔ mu bia DLFM morning show ye ba ye kurakram dwumadi afie agiga gyina mu dendenden DLFM news ni so kase ye boy taste yangaza ye gyina mu dendenden DLawa na nadwa sikin na pamfo nyasem kuma kra ne nsem hyehyɛ ye ho aboa peso ye deba abin wa ho patupa several lady atuatuam samso na ne awoso DJ afiba enyasem kuma kra enyum tuatua pa nkomode so bekɔ so a enyasem kuma kra vibes no enyasem kuma da dwumade we na ye frame condoms ena so yasene eno achi chrome pap ena sound masters no maso yasena tema enyasem kuma ba kyerɛ wo do kyerɛ DLFM adwumakuo no na yenso ye nta wa chi bi say February month no eyo odo month of love ye nyina ye meta chiri pepe na DLFM 106.9 home of legends and great music ye mesomo sompa ewo tema we ma meke kama dwen chiri bi mfa nsomo ewo Facebook no eso na we ye babra kwante o so hwe live the free eyo odobro ni junction greeting to atwema mponua DCE Honorable Ibrahim Isaac Mate obeto pa ka chense ma fe no pa mechia no Steven Atawi afinos konfante why konfante obanti wakum na kum ho ye nya ne sa o ana yesa konfante wa nya de ba kra wuni akoma okoma da oyem ni akoma bone wuni nipa ho adwene pa great we afe na ode ba odi free tema great we afe mechia o sanso na me wo fa se Richard ahwe DJ Ghanaian de aba no wasin se o good afternoon Nhyiraba Kwadwo Sammy B Mami, happy belated birthday. DLFM News is official and loud and crying inside great station. DLFM Anes DJ Ghanaian is the name. Bam. Meda se me wafase. Nyami shao. Na Regina Buadi di abana was my greetings to my Otto Bruni and my lovely wafa Nhyiraba Kwadwo Sammy B. O se me ho te se me ho ye pa. O hwe me live e di free acheme water market mu hono ma. O da yasene dwuma pa ye bosom Ghana. Junior Purpose e di abana was say good afternoon. Dear good work. Happy belated birthday to Sammy B. Thank you so much, senior. Samson a gift on him at the apa. On was what a sad news. Confante. I then I saw one confuna ku. Oh, why not you? Or share life edify you be network. Medase pa me wafase. Na wafake or share life edify a year new plan station kwame nkoma circle baby oyitire nam. Ochirema MPP Party United is the king. So let us unite. Anti MPP amanyokuo no. Nkumba bwana monsumo tumede hene pa bibia be fine sent antobam dia ba set antobam dia ba no so here live the free maram no say President Mahama deserve one position but I think about the grassroots too mate meda wa say wonso wodu adwen kire no e ba ka se bone agina we sune de asi emu semufo ne ya maize mebel antwene se mu e de ema yen champion tell ye kopie mu e wo Facebook NF YouTube makasebo no winya bi ehweye Mr. Samuel akwa dodo agbadama ne se DJ Zigby etinchim efreni from adesum ya wiei okenkan a me kɔ ne kontro kɔ beso ma wie no edi amagye so ya wofa ɔse ade ayo de wa Nhyiraba Kwadwo Sammy B me so a na nadwo asiriki akyere mu hima
ɔsɔ tomro sie na ɔbɛfa akwanwa yi na ɔde dia adwumadie no ababeso mu nyina mo anitia adehye Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo Heba Clinic Aba Accra. And you won't hear passengers a gumi kai mui, a Hana do one aircraft. Hey, and this Accra